Uso sie do na yete nkadam yafa Kasee no konsam foforo mu na anu maybe ayesuso so ye beifo no wada ni nipai wa baba hwe uncompleted building bi so wo Gomoa Mampong bra no wo bompa ye pa wo Gomoa ismensin mu mfimfin mantem mu Adom Kasee etwaso amane bo kire mu a Owura ya yare beburu abusumi nsiani ya ni nyina mu no na woda Winneba Trauma and Specialist Hospital a apomodin adwumayefo entumi hu ya reporting a ha no ne senti wonom etu ne fose wonkope obi a wonim hunhum asem na womo ana se be ya ne ho ebeto no mane boni ene de ne sofowi ya no ho no mu abrasa asem sie etwetwe nkomo na de si portal no wo kirem wa be sit down uncompleted building me na nanda no so Jomu hu no omo believe say bibi na ebe hantum ti omu gusu bompai ni bibi ni mu ana enma na mba mu yetu ba ni mu ana ba ku tu na ka ba ku nti ba ku no ono de osi hu a che kakra nti mpa bo ni ma no hu de otu se oba ba bi omu wo no ni mu na otofum ana odan nipa na obo abenta wi a wotoso du nsia Gomoa Mampong hene wachire mu a saadi a esi wo honom no ne ho adwiri ne pa ya de ne won mapa ne se saa nipa ya wusu se wo ye beifui na wote owura na wo yare no efie no emfinfini sembada da na ma tuma ba hwefem no wi an ma da yimbe yenti da nti na ma frede beifunu wa omra na omo hwebi menti bida osana ne pe no obba ma da wo hu sofo bi obi yar morbo mpa man mpa bor mu hunda na maybe ebisi madanu do madanu e park ma odin Sofo ba Mary Esther ena epanyin a woda Deeper Church International ano ono so die si ye no wachire mu to say what the asem no nyina akwakodan Gomoa ochirekwa police fo a woye mu enhwehwe mu about 12:30 ye guso bompai and the time ye guso aye bompai no ena me tu mani na me hu sa de tuntum ni gina ho nto wana abofo ga jam say me hwade ti me hwa ena me tu ana mako na nim kakra ne me nkrofo ame na mo bompai nti yakwa me bisa na sama onya da onya no ya to ne no apon enti me ya se obakasa nti wan kasa me di nsuo ena me di gu no so nti okasa na me bisa so firi no so firi Winneba bosom Kasee no wo mo na wo soma no na me se adai no se wo mo bo na pa 50 Ghana